Empempi no yana nkofo ta aka se sebi asantefo yintiatia ananipa krokrowa na ne wo history class na ebusua ho ade se aso saa na tie adisi poku wo ha ene no ebusua ho ade adara mayemo akwaba meju so eburu se de ya tete se nkofo bi ta aka se sebi asantefo yintiatia ananipa krokrowa ade adusua na wo saa se mu. Okay, medase ne fiti ase ne behwe se hwan ne osantini ye kaso bi ye santini hwan ne osantini ana sansem no so de ya na ye nyina ye tibi se asantefo se bi wo mo ye nkonkro mo ye nipa ntientia ene nsempi na se de medikan bu se hwan ne osantini asante eba wiase 1701 from 1695 to 1701 asante nchechire baaye wabra womo ene denchiafo kosa emasa no ko wie wo feyi ase no o se ebusa se na saa bre no omo ye enkonkro a ana omo ye ntientia ana no omo ye abrane nemum omo declare omo ho say we have become a new state ye freye and a new nation and a new kingdom e freye asante no ana sebi omo memem call for man na debi na de tie ne say osantini ene sehwini fantini kwawuni achimni difference bi anim Omo nyina ye nipa baako obi omo nyina ya akamfo omo nyina ye nipa baako eye akamfo nti yeni obi o se me de me free ene se de amanfo kura ka se me de me yebunu ni me nya asantini ni nyina ho adesua beba later so the friend bono ene asante difference bi anim sehwi awowin achim akuapem wasa ahanta ehefampo na menkan saafuo nyina mo ye nipa baako aye akamfo omo nyina ya akamfo mo ye boja baako akoye se mo class tama we hear school for mo class na aka se okay ye session nti session mo ka session leader we bra na no nkofo nku nti obi ba school mu ha ya group obi ba school mo be ka se we mu de sa nipa we mu de omo ye different ebi omo ye nkokko nko omo ye tuntum nko omo ye tietia nko omo ye we ye session na ye discriminate say atietia fo nyina mumra session 1 atintin fo nyina mumra se da bia nye ne sa nemum asante no ye sehwi fante bono akuapem achim wasa brosa ahanta phobia tetemremu no wo mo ye say a new nation no a eye osante hino dikan ne din ede ose tutu ose kofi tutu ana ose tutu kofi odi anim ene nadamfo ana ne nyonko brebo a ne din de konfo anoche wo mo ye so mo be cheche oman foforo no obi ope so de ne ho be akọ dan saa ku ana so oman foforo no omo ne efre omo asantefo okay nti omo nye new crop of people bi anyame bo omo ba na obo omo ntientia nti ababi efe asante no state nti sechiefo wo ho atwemafo wo ho amansiefo wo ho we wo nti obi obepese na obeye part of the new kingdom na the new nation no ana oye se ye beba beka ye ho abom na ya afi war no ende ye ne fe wo mu asantefo okay nti se na obi ye kokko ewo sechira after 1701 no oda ho ye kokko se no obi yetietia wo kwabere after 1701 no osa yetietia se no obi so ewo atwema baabi after 1701 no ogososo enti ma se amobeye so mo ya asantefo na de no nafu so na nafu twen de no etia na oye kese bi enti asante enye nipakuo bi specifically se obi tribe tribes an amalgamation of tribes enti na mebobo no mambobo state within a necra the amanfo nim say present there asantia me extend it to fanti to achim to wasa to sehwe to sa me extend no omo nyina ya akamfo okay ensusuye bia ni asanteni enu ana ensusuye bia ni asenni mu
ana obi se me de me free sehwe nti me de me ne santini nsonso ye daemu debi Dine se bi ko focus asantefo yentintia no kwa bi anim sa debi na uhwe we de just for educational purpose me modin bi amu obi animtia na uhwe asantefo ene de ye frɛ omo asantefo na omo amoye asantefo na uhwe kuro bi sofo wo de mo amohwe mo wa wonim se wo fa bi sebi o yetietia nti ono so ya asantini ana ye wa mampanyifo bebiri a omo ba ko no ya asantini o ye tintin sin kofo bi a omo kure kasa asantefo yentientia no oko school wo teacher ni bi a no nya asantini enso no yetietia nti na meka se ye menka sa asem we emma ye mfa enbu sebi obi o yetietia nimtia dabi obi o yetietia so ye nipa a ono so nimnya ono so wonim de etimi ye nioma akese tu anamo akese Desmond Tutu o South Africa ono so yetietia Queen Elizabeth o free mu o Great Britain ono so yetietia nti ono so ya asantini o Lionel Messi o yetietia nti o ya asantini ohe yewo etietia for bebre yankasa Abedi Pele ya Ghana a legend o etietia nto ya asantini Nanado o etietia o ya asantini yewo nkofo bebre a sebi omo ye nti enka hu bebi a na last time no obi di komo say enye se bi a Mercy Queen Elizabeth na say nemum asantefo ne de dodo na de sebi omo ntintiafo nti o se sa nipa no eka se atamfo de sebi omo ye nipa nkokoro a nti no so best specify asantini sehwene bunu de esa ya asantini nti ana mempese mesa aka asantini masa ache asantini mu se bunu nti na meka bunu ya asante just some few years ya ana o mampanyini bi ho or say okay yeah person teacher regions nim say be development e be go down to the people into region ni I be so no me chem na ma ye bi ama bi ayenketo ana Ashanti West region o mampanyini ho Kwame Nkrumah say okay ene me pese me chem for administrative purpose not for any ade bia say that omoma bia na omona na bi benyina ba say me de menya Asantini e ho nyina ya Ashanti region okay. Nemo we for Ashanti West across the Western North no Western North so say me de menya Western dia Western North who first near from Western region and ya be change na in Western North and e be here in Western North no you say yen change edin Western North no na yen frem Sefi region your friend will say regional a debate 20 years 30 years to come 50 years to come also one person better din Western no kra also say na name tienta no mo Western no mo different because we just a change of name okay nti the whole of Bunu Enclave ku say kwa banda ehimfa doma esunya ne ehimfa baabia your for Ashanti West region obi kra timika say any asemese na obentin a wo ye ana me say obi kra hu me o say obi a wo nana bi ana obi bi efri pese me boko efri baabi enya bone sa santini obi a wo nana bi free Dagomba ana asantini yi nipa mu nti ye wasem bi wo ho a history class yi mu ye de beba ye say asantinkai obi ho tie a say o ena asante de oyo mo papa o mo nkai dabi sanse no kwamati bi dabi de tie ni say asante ye asanten kai okay nti asanten kai eno no ye de no beba ina next history class lesson na history class we de ye de church e de asua de amenyina hu say ye nipa baako enyenyi mu asem na emum adesua ene adesua aha aye Park TV media ne ela adwo amankwa enne me ne opanyi adusi na se me ne adusi poku ana ye sua de fa say de nkofo bi kaka se sebi asantefo yentinti na se nipa kokoro no krobie animsa de sipo nsema na de betwa tamaye na de history class yes me da se na dwumade yi yen hihye ye nkofo pi ye social media programs e bi mu de atemi bi de bi ye for the intellectual mind nti nkofo a omo adwemu edo omo peso mu suade fi se ahemfo ehweye
etitiri ne anintire emofra obi a hwe we kra say yetime de English version eba na se bi omo wo other African countries ne diaspora ombeso omo susua ya mamre ne amane no omo so atimi anyemu chefa na omo so de agya omo nchi ma omo ba na mum ene topic a esua wo history class yi so se womo ta kase asantefo enipa nkokro ana se ntietia no ya clear the air se osantini ene asinni ne brosani ne awunni ne ahantani ne achimni kwawuni akuapimni hinfa baabia omu nyina ya adekro nemum saafo ya no bia tetetete ne miamia no ana ohini bi sorry se de denchira hene kase yemfa ya yira ne ho ofe emra yemfa ejamra yemfa ya gudie emra ana omu se dabi yenhwe se yebetimi asan kun wo omu so a na ye ne omu nkoko ye ne omu so ye very powerful kingdom that na brofo ne omu deal straight enti saa de na e course na no ana kwaman hene no ye ose tutu ne nadamfo a obedi ne wofa obri ye bo ade enti afa obedi ade na ye kwaman se de ye kuma ase no enti ono na ye kwa na afa ode tafo nka tafo nka hu asantim samre na asantim po ma wi ase kura okay internet say nti odi kan ka say asante bono sehwi awin omu nyina ya akamfo that time na ansa na omu be sori ku am ye be menya asante kura mai no omu nyina nti say enti ene before say ku ne be ba ne de na asante ni hu dabi enu nti na make say so obi ka say asante fo enti a me busa say time omu kwa wo na omu nyina obi afa ne tuo na omu kwa denchirasa no ana obi ekọ no no mo ye den no mo ye tintin ana no mo ye tietia ana no mo ye den because am na asante mai no mo kwa wo na no mo kwa wo na nka they could be defeated until you defeat omu a nka e beka say omo ye tie ke beka asante fo ye tietia because that time na edin asante mpo ma wiase okay internet say ahanta awin seshi omu nyina ya akamfo na omu nyina ya akamfo obi asete ne niamia no ana say tutu ene konfo anoche omu ye say yen sorry sa won niema bi a ekoso nti omu sorry sa won niema bi a ekoso na omu sorry sa ni wie no mbenya asante and say asante no twi kasam ye kasa e kire wo nti omu ekosa no nti ene so omu ko wo no sa wo no omu ko no omu di nkonim no ana afa ka say se o nkofo omu kan omu hu bom esanti nti esantifo because of war they came together because of war and obi kwa timi ka say me dem me ye fantini me nkatwi me so ati say ni bia so then subsequent episodes no ye beka hwan na ye twifo hwan na katwi no because tamana asante o say omo katwi asante fo nko a uzo obi ka sa ye de yankomo ne besia say de yankofo bi gin say asante fo ye sabi nipanteja na se nipakoko no asante fo afri ahanta sashi awin omufi seche ehokwa de de kwa na ehokwa achi tuma nti o de ye fa mra around nti seche asante achimu ene ye friend asante so the achim enclave no aba be kan asante no nti so okay we ya asante achim na even omo wo achim proper no woni ba bi omufi adanse no na ene ye friend asante no but obi wo ho a okay nti to clear ni no necessary said na adisipoku ka say tete na asante ni ho no na ya adanse amanse ahafo seche and omu nyina ya akamfo and after the war no ye benya asante yes nti ene said adisia na kono akọ me smanyam ho nti ase pant bo modian se abribia no obetena so our phone ho so our TV ho na obo modian se obe subscribe to Park TV GH or TikTok, Facebook ye Park TV GH, Instagram ye Park TV GH, PAG TV GH. Mediane and la ajama okwa. And now our history class so many a disciple and na yesi adi and as ye no more ebesia adi. Yakram.
give you all that you need. Pack TV, I'm running a kick home. El futu samni and you bet my work now, I'm ready soon. And we are one people with one voice, with one history. Pack TV, I bet my mother is young. And back I say, Bonnie, I'm a mirror. Pack TV, I bet my mother is young. Pack TV, the pride of Africa.